Ghana de hyeman man na anɔpa yi ma mo nyinaa kye ba so mpa 106.5 FM Accra dwumadie so. Dwumadie yɛfrɛ no Ghana Today da wobɔ krataa ahodoɔ abadwa soɔ no yɛde napɔ so napɔ so no ɛbrɛ mo. Na Ghana Today no yɛ botaeɛ ne sɛ yɛbɛmu ɔhunu dawubɔ krataa ba nsɛm a ɛdi ahim na ɛdi adenkyekye ɛwɔ Ghana. Nɔnso pɛ mu pɛpɛɛpɛ a ne yɛde dwumadie yɛfrɛ no Ghana Speaks no ne yɛde aka ho. Ɛno kyerɛ sɛ yɛbɛma ho kwan na wo nso woakyerɛ w'adwene. 7:30 pɛpɛɛpɛ ne yɛbie phone lines no na mo aba mu. Ansa na 8 a.m. yɛde Sompa Rhapsody no atoa so ama mo. Eti Sompa in the morning yɛahyehyɛ programs ahodoɔ bebree de ama mo. Watie no nsia kaseɛbɔ, watie tip of sports. Saa berɛ deɛ yɛ Ghana Today. Ghana Today wie yɛ ana Sompa Rhapsody nso aba. Yɛwie Rhapsody ne yɛde second service dwumadie no atoa mo so. Na yɛde prɛmtoberɛ kaseɛbɔ no aboa awia 12 pɛpɛɛpɛ. Yɛwie na yɛ fiada yi deɛ na ɛyɛ free show ɛwɔ Sompa Delight dwumadie no so with Abena Ruthie. Wɔnya tena se pɛ na ɛkyerɛ sɛ ampa ɛna ɛda hɔ no. Abena Ruthie ne ne dɔm ne ne team ne Adwo Asare, Jeremiah Simpson ne wɔn aka na wɔn de Sompa Delight. Sompa Delight wie ya na Kobla Abochi aka Prof for the For God and Country dwumadie no aba na nea aka nyinaa nso ɛtoatoa so. Deɛ wɔbɔ krataa mi wɔ The Ghanaian Times deɛ wɔbɔ krataa no wɔ ha sei. Apam dada nso atena ase ɛna Abake nso so atena aseɛ. Abena Badu Adepa Kofi. Yɛde ɛsɛ dɛ emu ɔdɛ ɛma Endpoint Homeopathy Clinic wɔ sɛ ɛyɛ Endpoint ɛma wo yareɛ biara. Endpoint Homeopathy Clinic to nsa frɛ wo sɛ bra ne yɛmfa ayaresa papa yɛmfa mma wo. Sɛ wowɔ Kumasi Akronom Aboahia, wowɔ Nkran a Shell signboard baabi yɛfrɛ no Spintex baabi yɛfrɛ hɔ Shell signboard no ɛhɔ no ara. Endpoint Homeopathy Clinic yɛfa homeopathy so na yɛde mpɔmuden papa abrɛ wo. Kasa natural mineral water yɛ abodwo nsuo, nsuo a wonya bi nom a na ɛkyerɛ sɛ wo nipadua no woanyɛ no aboro. Hajia Special Local Foods ɛnɛ yɛ fiada, wɔsi di aduane papa na woanya kwatenten. Sompa 106.5 FM Accra yɛ client service line yɛde di dwuma nie, ɛyɛ 053 188 6216. Wopɛ sɛ woyɛ enquiries ɛfa yɛ rate card, wopɛ sɛ yɛ dwumadi ahodoɔ a yɛdi, wokyerɛ w'adwene fa biribiara ho a, wode ano sɛ wode bɛfa 053 188 6216. Wobɛtumi afrɛ, wobɛtumi asɛnde SMS anaasɛ mpo WhatsApp na enquiry bi a wopɛ sɛ woyɛ fa Sompa 106.5 FM Accra no, wo nsa bɛtumi aka. Yɛwɔ Dɔme, Watermelon Street, yɛbɛn Rising Sun School no. Wofiri Achimota Mall ɛɛba a, woduru wo nsa nifa so a, ɛkwan no a ɛdi kan no kɔ Dɔme Market, mɛmfa hɔ, brɛ w'anim kakra, wɔba abɛto sɛ Eco Bank wɔ fam hɔ. Fa saa kwan no nkyɛn hɔ no ara. Yɛwɔ mfimfini hɔ no, ɛhɔ na Sompa, Watermelon Street, Sompa 106.5 FM Accra yɛwɔ a, wobɛtumi ne yɛn akɔ no Accra na. Saa berɛ yi deɛ menkɔ na memma adepa ne apam dada akɔ aba. Abadwafoɔ, memma makɔ aba o. Na biribiara bɔkɔɔ deɛ. Ampa, ahummɔborɔ no ara ɛna wɔde yɛte ha. Meme wɔ The Ghanaian Times wɔ ha. Next Steps Consultative Conference, His Excellency John Dramani Mahama, ne dwumadie reparations no ɛbɛboa ma bibifoɔ yɛgyapadeɛ, yɛ cultural artifact ahodoɔ ɛkɔ pii amanɔne no, ɛberɛ a wɔbɛfa yɛn nananom sɛ nkoa ɛkɔ nkoasom mu no, yɛn nsa bɛka yɛ adeɛ no, ɛno da ha. Panamafoɔ a yɛde wɔn ato fam no, ɛno nso so asɛm ɛda ha sei. Ɔman Ghana nso, Standard Bank foɔ de ato dwa sɛ 2026 no economy no will grow by 6.1%, ɛno nso ɛda ha. Ne nyinaa yɛ nsɛm bi a yɛba abɛdi ho nkɔmmɔ. Wontumi ne Exim Bank case no, ɛno nso The Ghanaian Times ɛrebɔ ho dawuro wɔ ha. Na menim Apam Dada, deɛn na ɛda w'anim? Maame, anɔpa yi, sɛdeɛ wokaa Ghanaian no, me The Ghanaian Publisher, wapublishe anɔpa yi a, yɛwura kan na korɔmprɛ kɔ Japan, sɛdeɛ wɔsi hunahuna NPP foɔ paa ne sɛdeɛ wɔsi ayɛ n'anim no, ɔnyɛ asɛm ketewa. Page 3 ɛda hɔ anɔpa yi. Ɛna afei The Chronicle dɛ ɔbɔ krataa nso ɛwɔ ha na wama yɛn quotation no na Apam Dada no mu a mebusɛm na wɔsɛ yɛn kenkan. Ɛna afei Daily Post dɛ ɔbɔ krataa ɛwɔ ha. Afei Bono and the Ahafo Eko, ɛno nso ɛyɛ ko nna anɔpa yi a ɛwɔ m'anim ha. Adepa nso ebi wɔ ne hɔ. Ɔbapa. New Crusading Guide dɛ ɔbɔ krataa no ɛda m'anim, na krataa fa ɛtɔ so 3, 9 ne 10 no, Chief Justice nsɛm bi ɛwɔ hɔnom. Afei stakeholders yi a wɔn ɛwɔ Songɔ ɛyɛ salt company yi mu no, wɔn nso ɛrepere biribi ɛwɔ hɔ no mu nsɛm. Afei mihu NADMO adwumakuo no nso akukyire bi ɛde aba krataa yi anim, na Daily Guide nso aguide bi aba, na nsɛm a ɛfa ɔpanin akane no na ɔyɛ foto samfo no nyafoɔ Ken Ofori Ata, ɛno nso ho nsɛm ne OSP deɛ no nso ɛwɔ ha no mu. Ɛsei awerɛhosɛm ne sɛ, anti Daily Guide dɛ ɔbɔ krataa ɛbɔ amanneɛ sɛ lawyer ni bi a last year koraa ne yɛkɔle ne ntuba a ɛberɛ a yɛne ɛyi Panama bɔɔ match yi a nansa ne nnɛ yɛhyɛ one yi a na ɛyɛ victory, n'ani agye wɔ jubilate, cardiac arrest. Ah! Wɔti nananom nsi. Ɛwɔ baa hɔ. Anigyeɛ, anigyeɛ mmoro nyɛ baa o. Wahwɛ na abusuafoɔ abɛka sɛ wakɔka sɛ bi a Call into bar no. Ah, sɛ nyɛ sɛ yɛ wabɛyɛ lawyer ni. Ah, ɛnyɛ ɛni yɛ wei ne yɛ no ho anigyeɛ no. Anigyeɛ nti yɛsɛ n'ani agye, ohurihuri yie, Ghana o, Ghana o. Waseresere aboro so. Onya cardiac arrest. Oh. Ɔmo de ne du hospital, wawu. Ɔbaa na abɛɛma? Ɔbaa. Ɔbaa. Fɛfɛfɛfɛfɛfɛfɛ. Daily Guide Young, twa namba ha sɛ energetic. Oh. young lady. Wɔhwɛ koraa Ɛyɛ fɛ wɔnhyɛ paa, da ne nyi ho aba fɛ. ngu fam. Oh. Sɛ last year yaa ne yɛ kɔle ne. Na last year yaa na wɔbɛka wɔbɛyɛ lawyer ni Ɔbɛyɛ prɛko pɛ. lawyer ni prɛko pɛ. Ti Ghana Ɔmfa hyɛ ne na ɛyɛ prɛnse. anaa? Oh, ne nyinaa Ghana ne show bɛsi Ghana bi ayɛ. bi de ɛ ɛ deɛ ɛhu ne sɛ Nyame adom a Sompa Rhapsody bi a next week a me host obi a ɛberɛ a the senior national team, the Black Stars, wokae more bɛyɛ 20 years ago, Asamoah Gyan sɛ penalty no, papa bi ne maame onya cardiac arrest ewui. Nti ɛyɛ both side. Obi wɔ n'ani tumi gye, obi wɔ kɔ n'ani tumi gye a na wɔpie firi abɔnten na wabɛnom nsa. Obi kura ne gye no deɛ ɔbɛyɛ no tumi ma ne wu ntɛm. Ne wu ntɛm no. Ɛna obi nso so yɛ lose nso a, ɛho awerɛhoɔ die no ma ne tumi. Nti ɛyɛ ne nyinaa yɛ ahwɛyie. Ɛhɛn, ne nyinaa yɛ ahwɛyie. Nti Nyame yɛ adom a yɛbɛdi ho nkɔmmɔ ne yɛho kwan yɛbɛfa so a sɛ yɛawo ni o, sɛ yɛlose o, Yɛlose o. Yɛnkɔ nkɔba sɛ deɛ ato lawyer yi ɛbɛto obiara da. Onyame mfa ne kra nsi. Ɛba sei no a, meda bia mehu owu a na madwene kɔ abusua no so. Wo sɛ sometimes no abakee sɛ wote owu asɛm a, ɛnam sɛ ɛmmɛn wo nti no, woanhwɛ a wode bɛyɛ sereɛ anaa wode bɛdi agorɔ, but ɛyɛ wo na wo ba. Kwan no tene. Jesse ma look at this girl. Ah. Ɔno yɛde nato yi. Ah, ɛsɛ wɔ 26 years. Yee. Imagine sɛ wo ba ni o, wo nua baa, wo yere. Wahwɛ no aa, wawura baa no mu awie naa no. Nti sometimes no wobɛhu sɛ Ɛya. yɛte story bi sɛ yɛ ɛmɛn wo a, ɛyɛ ana wobɛka sɛ, but you have to be in their shoes to know how they are feeling. Sɛ wɔn na wɔtete wɔn wura mu ahwɛ wo baa ma na bɛyɛ lawyer kamakama sei na wɔsɛ Black Stars away na wɔ jubilate na ɛho ne gye a wɔnya cardiac Cardiac arrest arrest a, a. how would you feel? Hey. Anaa wɔyɛ wo nua baa anaasɛ wɔyɛ wo yere a, ɛmu ɔya. Ɛya. Ɛnyɛ serious asɛm koraa. Ɛhyehyɛ sɛ Ah, makoma. ɛya papapapapa. Ɛtiefo, yɛde ne mfonyin ato yɛ Facebook page, wɔbɛhwɛ abaayewa no, a very beautiful young lady, 26 years, right? 26. Sompa 106. Kumase na wɔn mo Kane teɛ. yi a na ɔmo frɛ no kɔ a lɔyafoɔ kuo no mu. Sompa 106.5 FM Accra live, ɛhɔ wobɛhu yɛ. Ɛna wokɔ yɛ YouTube, Sompa FM live, na ne picture da hɔ. Ɛyɛ awerɛhosɛm Sarah papapapa. Araba Tete. Ah. Tete. Ah. Ah. Ee, araba kosɛ kosɛ. Sarah Araba. Nyame mfa akra nsie yie. Oh. Eti na ɔsa anaasɛ na ɔyɛ dɛ na ɔjubilate? Ɔma describe kwan a wɔfa so na ɔjubilate ɛno nti. Ante wɔn mo kyerɛ mu sɛ ɔkɔkaa n'ayɔnkofoɔ bi ho wɔ Standard Hostel yɛ no wɔ bɔm so, nti wɔn hwɛ bɔɔl no ebom ti Ghana goal ne baayɛ no. Na kyɛ sɛ wɔn nyinaa teateam yi, obiara ani agye. Ɛna wɔn kyerɛ mu sɛ n'ani so sii no na obu hwee. Wɔn maa ne so du ayasabea sɛ o. To o jubilate no na n'ani so. Esii no. Ei. Sɛ nnora Dr. Kwarteng bɔɔ saa asɛm yi so, akoma no, sɛ ɛkɔ soro a, ɛwɔ ne haw, na ɛba fam nso ɛwɔ ne haw. Nti, ebia anigye no mmorosoɔ no a wɔrehurihuri no na ɛkɔɔ soro fɔtere edumuiɛ. Last week ne this week deɛ, this week na ewuo na yɛtete na no ɔden. Abaayewa bi ɔno nso so yɛ fashion designer, Sadia Sanusi, very brilliant. Sɛdeɛ ɔsi ne artistic kente, mehu Ghana ni fashion designer bi ɔtumi design saa. Sadia yɛsɛ Sunday a ɔyare kakra bi wɔ firim, ɔno nso yɛde ne picture to hɔ na wɔhwɛ na ɔne girl yi ahoɔfɛ ɛsɛ paa. Ɔno nso ne ho ɔfɛ papa. Ayi, sɛdeɛ na wonim sɛ apam wonim sɛ ɔyɛ owie KNUST ɛna fashion kyɛ sɛ ɛba sɛ yɛ design kente ato hɔ na yɛayɛ embroidery, artistic designs a ɔboa wo nie. Ah, ɔna da hɔ no. Ɔno nso ne ho ɔfɛ papa. Ɔyɛ good. Nti afei na ɔyɛɛyɛ no wanya 10 years, eti ɔbɛyɛ master class ɛde ama ɔmo a mopɛ sɛ mosua sɛdeɛ ɔno si yɛ ne fashion no. Ɛni nti nkurɔfoɔ register wo. Wonim da nka master class ne ba so? Adwoada. Adwoada ɛbɛyi. Ah, ɛna ɔyɛ master class, nti wɔannounce, wokɔ ne social media platforms ahodoɔ a, wɔannounce sɛ ɛɛ deɛ ɔba ba, ɔna da hɔ no, Sadia Sanusi. Owuo naa wɔ ho, wote ase na sɛ esi na aka no kɛse a, woahwɛ a na waba abɛbɔ w'ani so ntira na nka deɛ woayɛ yi sɛ owuo tɔn prɔtoa nti nka obi bɛtɔ bi paa ni. Ɔna da hɔ no, Sadia Sanusi, a very beautiful young lady. Ɔyɛ a ɔdesign ataade no da hɔ a ne titiri yɛ ayɛ kente ɛda hɔ a na ɛhome ɛda hɔ a na ɛhome. Sunday yaa n'abusuafoɔ de statement aba. Eti na meka sɛ toro bi a wote ne se ya, ɛyɛ wo sɛ wɔ akyire ɛya an ɛya, but ɛsɛ wo feel abusuafoɔ ne pain sɛ wo bɛ nie, wo nua nie, wo yere nie. Sɛ yɛ wo a, ka bɛyɛ. Ka wobɛyɛ dɛn mu ɔya nti na wɔtwe mu deɛ, young people, mmaa no a wɔn mfonyini ba na no ɔden abake wei wɔn ne gay yi, hwɛ oni, ah, oni ayi. Hwɛ kasa ahwehwɛ. Ah, ɔkɔ Sunday ya, Sunday ya. Ah, eti atade wei na na ɛhyɛ no na na ɔde yɛ sɛ ɔba bɛyɛ master class. Wɔyɛ video sɛ ɔbɛyɛ master class, nti wo a wɔpɛ sɛ kente ne ke oh, o design kente ne da hɔ a, ebi na ɛhyɛ no no ayi. Decent. Ɔyɛ former Miss Malaika runner. Emi ti nti weekend yi ɛba na awɔtwe mu no, ewuo no a ɛba no, young young people o, 20s and early 30s, early 30s. Sade adeɛ no wanya 30. Mate sɛ yɛsɛ obi sɛ ɔwɔ ne early 30s, ne ho ɔfɛ nti no wanhwɛ abɛka sɛ ɔyɛ akwalaa, because obi a owie school 10 years aba, owie KNUST ɛhɛ 10 years aba, ɔyɛ ne fashion ayi no so 10 years, nti ne 10 years na nka ɔbɛ celebrate no this year, nti ɔyɛ master class deɛ ama mo a mopɛ sɛ mo design nneɛma a ɛfɛ te sɛ ɔno no. Nti mo mɛsua, nka yɛnsua mpo nwie ansa na nka wakɔ. Ɔmo anka ɔmo kɔ sua wɔ sɛ 33. 33 ya. Yesu mfie no bia. 33, nka yɛnsua nwie mpo. Nti she is gone. Abake montoa so ɛma yɛn kɔ. Ti no abusua, Daily Guide dɛ wobɔ krataa yi, ɛnoa mu nsɛm no bi ɛna gya na yɛbobɔ so de ama wo no. Nti no wohwɛ wo Facebook no so a, aketesia kamakama fɛfɛɛfɛ, Sarah Araba Tete, ɛna wɔn mu kyerɛ mu sɛ Ghana yɛhyɛ Panama yi yɛ a n'ani agyeɛ wɔ ne ɛyi n'ayɔnkofoɔ wɔ hostel bi o, ɛna gya over excitement wɔn mu kyerɛ mu sɛ obu hwee yɛ maa no so ɛkɔ wɔn kyerɛ mu sɛ ayasabea yɛ a ɛhɔ no okoti nananom nseɛ do. Nti KNUST wɔnom ɛna gya wɔn mu kyerɛ mu sɛ wɔn de no kɔ pie mu a. Wakyi nananom nso Oh. bi. Akɔyɛ awerɛhosɛm paa, akɔyɛ awerɛhosɛm. Ɛyɛ dɛn na obi celebrate wɔwuo? Wɔwuo n'ani agye. Asɛm wei Anigye deɛ, mmoro so. Apam Dada, Menhyɛ wosa da. no ɔden. Paa. Obi Ghana wei ne n'ani agye. N'ani agye. Na anigyeɛ no kum. Ɛkum. Nyɛ sɛ bia wakɔnom nsa o. Daabi. Anaa n'anigyeɛ no ɔde akoto kaa. So over excitement. Over excitement no atumi ama no anya cardiac arrest. Yɛka sɛ sunsum wiase ne yɛwɔ a, yɛ a monte aseɛ. Yɛka sɛ sunsum wiase ne Na yɛwɔ too a, yɛ a much of monte aseɛ. everything is bad. Ɔho, anigyeɛ wei sɛ Ghana Black Stars awe ne deɛ, ɛyɛ dɛn na ɛku wɔ? Ɛdeɛ na ɛsɛ sɛ wɔwuo? Ankɔyɛ bi a shock bi. Dabi, ɛyɛ te sɛ anigyeɛ. Deɛ na woka sɛ Asamoah Nyɛ sɛ Gyan obi sɛ na etum panel ne Ae, bɔ papa yɛ. Ɛno deɛ yɛ sɔ maame no ne papa ne maame. Ne maame. 20 years ago. Nti ɛno deɛ shock. Ɛno deɛ shock ne kyɛ sɛ ɛberɛ a ɔbɔɔyɛ no a the woman died, ɔkɔ oh penalty ne sɛ yɛ na ɛka n'akoma ɛn ofiri mu, nti ɛno deɛ yɛbɛte aseɛ. Na anigyeɛ deɛ, anigyeɛ deɛ, yɛbɛlusu ama obi Obi abɛwu abɛwu ama a yɛwɔ ɛni nso obi yɛwɔ obi abɛwu. Abɛwu sɛnea ɛyɛ mɔdorɔ. Ɛnyɛ kwa. Abake, yɛpɛ wei no a, England yɛpɛ sɛ yɛhyɛ ɔmo benada, yɛni Auntie, abere. wo se England yɛpɛ sɛ yɛhyɛ ɔmo benada. Auntie, sɛ sisi bi. Mepɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛhyɛ ɔmo benada, yɛni abere sɛ ɔmo na ɛbɛ colonize yɛ. Ɛnɔkorɛ. Ɛnyɛ ɔmo na ɛbɛdi yɛ Auntie, so. yɛhyɛ yɛ sapo mu nsuo. Ah, bɛ nye hu, ɔmo ho nye hu saa o. Ɔmo ho nyɛ hu. Ɔmo ho yɛ hu na Aye. sɛ deɛ ne Panama abɔ yɛ yi deɛ. Ɔmo yɛ ne wɔn a UK foɔ deɛ si yɛ ne wɔn a. Ghana no yɛhyɛ da. Aye. Yɛmpɛ sɛ yɛbɛyi yɛ tactics. Ɛsɛ sɛ ɛyi ama ɛyi ɔmo ahu ne ntɛm. Ɔmo sɛ deɛ Te apam. Ɔmo si bɛdi yɛ so sɛ sɛ yɛ gold kɔ yɛ no ma yɛnhyɛ Yɛnhyɛ wɔn. wɔn ma Na ɛnyɛ ɔntɔ reparation no wɔn kora video. Amampanyin yɛ no, ɔmo nfa yɛ gold ne yɛ nneɛma ma yɛ. Ɛma yɛn yɛmmɔ Nyame Mpa yɛ yɛ o. mpa. Ɛne ɛtoa so ma yɛ, Apam Dada. Ah, nti wɔn de to so pɛ, yɛbɛdi wɔn. Na anɔpɛ yi ma memfa Daily Post de ɔbɔ krataa no ntoa so. Wɔde Ghana mampanin dada Efo Mawuto Rawlings, mampanin dada gyegye, wɔde ne mfoni aba abɛto akyire na ahwɛ niwa no wabɔ no fɛfɛɛfɛ na ahohɔ a wɔka asɛm na ɛde akyerɛ Ghana. Na mmom ɛsoro ha no, sɛdeɛ ɛwɔ no atwerɛ no nie: NDC to rename party headquarters after Rawlings as Ghana marks ex-president's 79th birthday. Awo. Yeah. Na nka ɔte ase a Aye. ɔbɛnya 79 Ɔbɛnya years. 79, nti kyiniiɛ mma ne sɛ wɔn de wɔn atena yɛ kɛseɛ mu no ɛɛto no na ayɛ nkae dum. Anɔpɛ Daily Post aposu de aba na ɛno nso ɛna ɛda ha yi. Ken abusa question, page 4 and 7. Wonya Daily Post anɔpa yi a, "Do you think I'm stupid? Wait for a new showdown in 2027." Ken Agyapong fires warning shot at the NPP anɔpa yi. Ɛno nso ɛyɛ Daily Post deɛ wapost de aba. Na Controller and Accountant General Yewura Kwasi Agyei na ɛse 4,000 workers on government payroll owes students loan. Wɔn mo gyegye besia abira no, wɔn mo wɔ sukuu mu, sɛdeɛ yɛka sɛ ano a yɛde gye bosia nyɛ ɛno a na yɛde tua no. Wɔn mo gye wie yɛ wie sukuu no wie no, ne tua yɛ wɔn mo den na wɔsi nipa bɛyɛ sɛ 4000 wɔn mo de dede ka. Na twerɛ no nso sɛ wode ka yɛtua. Anɔpa yi Daily Post da ɛbɔ krataa deɛ wɔ post yi a. Afei wohwɛ World Cup a yɛrebɔ yi a, ɛno nso de da akyire nya asɛm ketewa. Nti sɛdeɛ Englandfoɔ adekyeɛ yɛkɔma wɔn mo showdown yi ɛwɔ ɛde sɛn Rhode Island hɔ, sɛdeɛ yɛni asi abere no adagye ne pɔ so koraa na wɔso Ghana yɛte mfifire paa, titiriw ɛne Lawrence Atizigi. Nti England crash yi deɛ ɛbɛyɛ sɛ ngɛgɛ. Anɔpa yi ɛno yɛ Daily Post deɛ ɔbɔ krataa deɛ wɔde aba. Na ma memfa the Ghanaian Publisher nwɔ no na afei adepa mfa bi nsɔ so na ma meyɛ mmra wɔ hɔ. Ken Agyapong asɛm no, publisher nso apublish de aba. Ɛna wɔsɛ Exim Bank fraud case, saa na wɔatwerɛ no na wɔde Chairman Wontumi mfoni ato a watene ne nsa de hwɛ soro wɔsere. Wɔsɛ judge give Wontumi 14 days to talk. Ɛda kratafo a ɛtɔ so mmienu. Afei ɛna nɔpɛ yi no, sɛ woyɛ frafrani, woyɛ nzemani anaa ebia na dagate mfa na wowɔ firi, 8,888.8 million okurom kasa abɛka ne sɛn bɔ ne sɛsi a na adeɛ ɛfa to Sompa Facebook hɔ sɛsi a. Facebook no ɛyɛ Sompa FM Accra 106.5. Wode ɛyɛ afa kɔ hɔ. Ɛna anɔpa yi krataa no atwa de aba na yɛwura Haruna Iddrisu na abɔ saa figure di ato hɔ. Wɔse no fee policy no, ɛboɔ a ɛda so anaa ka a wɔn abɔ wɔ ho ɛyɛ 888.8 million Ghana cedis. Ɛno nso wokɔ kratafa a ɛtɔ so nson a, nsɛm no nyinaa ɛda hɔ ba yɛn anɔpa yi. Yɛrebɔ so wɔ Ghana Today so ama ɛduru Ghana Speaks a, wode bi bɛka wo deɛ no a woabɔ no boa no ho na woakyerɛ w'adwene. Abakɛ fa bi bra na wie a memfa Ghanaian Aunty, Times. kakra a mede reka ho Daily Guide deɛ no mu no, OSP ne Onuonyamfoɔ Ken Ofori Atta ho nsɛnsɛm no, kratafa a ɛtɔ so mmiɛnsa wɔde abɛhyɛm hɔ. Na OSP kyerɛ mu sɛ sɛdeɛ ebinom ka sɛ yɛbɛtumi adi n'asɛm wɔ aberɛ a wɔnni ɔman yi mu no, wɔse daabi o, ɛwɔ sɛ wɔnom tumi de ntansa no bɔ no yie ma owura no tumi gye tom sɛ ɔyɛ guilty anaasɛ not guilty no. Ɛno ho nsɛm wɔ ahanom. Sɛ Onuonyafo Hannah Drisu na wakyerɛkyerɛ mu sɛ deɛ yɛfrɛ no double track system no, sika a wɔnom approve yɛ no no World Bank approve yɛ ma wɔn bɛtumi ɛnde no yɛ 300 million US dollars. Wakyerɛkyerɛ mu wɔ krataa yi mu. Na Zoom Lion foɔ se Ɛno no wɔ The New Weekend Crusading Guide no mu. Wɔn se ɛkwan a wɔn foa so ɛfa so aboa NADMO ama wɔn atete gata gata mu ayiyi containers ne deɛ ɛkeka ho a ɛma nsuo ɛfa adehyeɛ wɔ Nkran ha no, wɔn hyɛ aseɛ no wɔn nyae, wɔn egu so a nkakra nkakra wɔn ɛyɛ. Na Chief Justice ɛna yɛkyerɛ mu sɛ seesei ne deɛ sɛdeɛ Egya egu ne kyɛ mu no, ne nyinaa fa ɛyɛ NDC aban yi ho a wɔnom kyerɛ mu sɛ wɔn ayɛ social entanglement. Nti no wei no watwerɛ wɔ ha kakraka, wɔse Chief Justice Chief, ma menkan borɔfo no no wakyerɛ mu, Chief Justice under fire over unprecedented social entanglement with NDC government. Okay, entanglement no deɛ wonya kan yɛ ahun sɛ madam amoe. Ɛno no ɛyɛ ɛyɛ law. Mm. Ah, entanglement. Nti wɔn a wɔn di mmara wɛ mmara no. Ah, ɛdi mm. law fún no. Mm. Nti nti ɔsɛ under fire. Under fire ane. Ah. Na sɛ egya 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 gu ne kyɛm. Ah. Mm. Ti no kratafa ɛtɔ so mmiɛnsa nkron ɛna du wɔde saa nsɛm yi aba aha no mu esei na wɔn a wɔn di wɔn dwuma ɛwɔ sɔngɔ. Sɛ ɛno ano no, sɔngɔ. Wɔn na gya wɔn boa ma saa electrochem no, yɛtu nkyene no, wɔn nso yɛ adwuma no bie. Na wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn shares no a wɔn de ma stakeholders no, wɔn reka kyerɛ CSOs no na wɔn atumi apushi no yie kakra na ɛno nso aboa. New Weekend Crusading Guide deɛ a wɔde bae, n'apɔ so n'apɔ so bi. Ɛna Daily Guide deɛ na meka bɔɔ mu a mede mm. ɛsom tiefo. Sɛdeɛ ɛsi hyɛ ase a na bad news moma yɛ good news bi apam mm. o papers no good news bɛɛ na ɛwɔ hɔ sɛdeɛ ɛsɛ good news a ne eh, Black Stars a yɛba bɛhyɛ England mm. yaa eh, fans no ɛkasa sɛ ade na monye nie monye nya gyidie o oh, all you have to do is to have faith monya gyidie o mm. eh, Black Stars fans no yɛni abere papaapa sɛ Ɛsɛ sɛ nkonimdie ba nti ɛyɛ a moma yɛn balance emotions no mm. yɛnya expectation sɛ ɔmo bɛhyɛ mm. but ɛsan yɛ football nti no yɛ make room for mm. anything. Okay. Either win, lose because or deɛ draw. Mehu wɔ football mu sɛ apam wobɛtumi abɔ bɔɔl paa but na wanwene. Ampa. Ah, wabɔ ne nyinaa. Wabɔ bɔɔl paa. Nso na Panama wanwene. wɔn bɔ bɔɔl paa o. Mese wobɛtumi Na abɔ wanwene. bɔɔl paa na wanwene. Na wanwene. Deɛ menim wɔ football mu no Yɛ no, nokorɛ. wobɔ bɔɔl paa. Ae. Football nko ara na wontumi nka sɛ wɔn bɔɔ bɔɔl paa nti wɔn awene. Dɛbɛ bi a Dabi. deɛ ɔno koraa asɛ lackadaisical yi no Ae. na mistake bi na Na ɔde ebi a- koraa on goal bi. Ae. Mistake bi o, na bi a defender na kɔyɛ mistake bi, bohu an sɛ ɔno na na ɔne na mu basabasa no, na ɔno abɛ, ɛsɛ na deɛ ɔno ɛbɔɔyɛ paa no. Eti yɛn yɛ make room for yɛ yɛ mpaebɔ no sɛ Black Stars bɛ win. Yakoma wɔ mu, but at the same time balance wo emotions. Balance watenka. Susufa ahohyɛ mu. Aye, balance no sɛ de bɛyɛ sɛ ankɔ sɛ ankɔ sɛ de wusi pɛ no na shock biara. Didi ansa. Ɔno sɛ wadidi. Yɛhyɛ nso a anigyeɛ no unlimited. Ɛna mɛntan wɔn football win lose or draw. Emu biara bɛtumi ayɛ wo dea. Nti no. Ghana versus England. Aunty, yɛse ɛyi ɛberɛ a Ghana hyɛ Panama no, VP, yɛ vice president, Ah, Wiɛ. ɔsɔre NASA no nko ara, wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ 10K. Saa? NASA no, wɔsɔre na neɛ NASA ne sɛ yaa. Ah, Nso eh. ɔsa no nso na Black Star no nso apue wɔ ne koko. Apue, ɔsɛ no wɔhyɛ no wɔ n'ataare N'ataare, ase. Ah, Ɛna ɔgya wato button no baako mu. okay. Wɔn kyerɛ mu sɛ NASA no Nti ɛma biribiara ɛkɔ photosynthesis foɔ kama. no hunu sɛdeɛ ade no teɛ. Ane, Na ane, asa nafa ane. baabi a. Asa nafa baabi a. Yɛde Nyame ase. Yɛtwa de aba aba abɛto hɔ yi. Na ɛso otumfoɔ nso a ɛgye diasporafoɔ ne sɛ wɔn mmoa ne yɛn preserve Ghanaian culture. Ɛno nso sɛ yɛn Wɔn a nyinaa ɛwɔ nim sɛ aburokyire no. ane. Nso ɔkɔɔyɛ no, wɔn kɔhyia no fɛw so o. Nokorɛ. Wɔn kɔhyia no fɛw so paa. Yɛ kente ne deɛ ɛfɛ. Fie. Ane. Yɛ kente ne ane. deɛ ɛfɛ. Papaapa ne kente no otutu gu mu no. Na ayi wɔn kɔhyia no fɛw so so paa. Yo, apam bɔ bɔbɔ kakra na afei yɛma atiefoɔ mmerɛ yɛwɔ bɛyɛ 1 minute bi. Ɛne anɔpa yi no, mewie saa quotation a wɔde ama yi a, wɔse yɛnkan Proverbs 22:3. The prudent see danger and take refuge, but the simple keep going and pay penalty. Na deɛ ɛda ha no, wɔse World Cup visa rush. Canadian High Commission ɛna aba nso 1,423 applicants. Na kyerɛ sɛ Ghanafoɔ ɛkɔɔ yɛ nyinaa o. Wɔn mo aba nso wɔn visa yɛamfa ama wɔn mo 1423 anɔpa yi. Ɛno ɛna Canadian High Commissioner wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu ara to Ghana Marian Munrat Mutrat wɔkasa, nanso ne nkasaeɛ a wɔkasa nyinaa no ɔretrate ɛnyɛ yie. Anɔpa yi Chronicle de ɔbɔ krataa ne deɛ a wɔde aba ɛna wɔde Nana Akɔmea nso mfoni aba abɛto akyire. Nana Akɔmea asɛm a wɔka no sɛ Mahama is the chief clearing agent, nti ɛno nso ɛyɛ deɛ anɔpa yi the Chronicle de ɔbɔ krataa no wɔde baeɛ. Anɔpa yi Bono Ahafo Eko no wɔde nkoransa atifi aba abɛto so, na ne nyinaa yɛ koodu no wɔn nso apa wɔn deɛ ho ntoma ɛnam so ama aban krakye panin deɛ wɔsi wura maama anan mu wɔ mpɔtam hɔ Honourable Efa Patrick ɛkyerɛkyerɛ mu ma asompa kasa ɛbɔ so koraa no epie so. Anɔpa yi Bono Ahafo Eko no deɛ wɔn nso wɔayɛko na wɔde aba no no saa na Tɛkyiman anaafoɔ mmarahyɛbadwani no nso no wɔn nso classroom block a wakɔ akɔ akɔ pa ho ntoma no nso ɛno nso krataa yi wɔmfa ahunta a anɔpa yi wɔatwa aba na agya yɛrebɔ so bi ama wɔnom a ɛtie so mpa nso wɔnom anya bi ati. Ɛne ɛka phone lines no na ɛtie phone. 0260 19 60 64, 0260 1960 65, 0260 1960 64, 0260 1960 65. Yo, yɛnhyɛ aseɛ na yɛmfa atiefoɔ. Hello. Auntie Akosua ma kyɛn. Yɛ agya o. Auntie Akosua wa gyina mo din no. Kwaku Ɔten. Ah, Kwaku Ɔten 37. Mate, ma yɛnkɔ. Yo, bɛɛ na ɔtwe ne deɛ mentumi nya mo abi afide yɛ so ayɛ kye. Kɔmkɔ FM deɛ Auntie Akosua wosɔre na woanya so ankasa a na ayɛ sɛ wasa cup ma no woanyam no. Ma mentia. Yɛda ase. NPP mpanimfoɔ nyinaa. Na Auntie Akosua, na mo ka sɛ wɔ Chronicle mu ɛfa Chief Justice ho. Yɛbɛkyerɛ Chief Justice. Yɛka sɛ a business adi nhwamɔ. Ɛhemfo no bi so ɛyɛ adi nhwamɔ. Ɛfiri sɛ da no yɛne daa so paa aka Auntie Akosua ɛyɛ judicial system no. Ɛfiri sɛ judicial system no sɛ Yee, Kwaku Ɔten ne deɛ ɔlaa yi mu nyɛ 0260196064 na 0260196065. Ha yɛ Sompa 106.5 FM Accra. Hello. Oh, kafra. 0260196064 ɛna 0260196065 ɛno ɛne line a yɛde ɛyɛ. Hello. Ghana wosum Ghana nyinaa Chief Justice ɛba ne sɛ na NDC foɔ yɛ program Chief Justice ɛkɔ hɔ bi woyɛ NDC foɔ mmiɛnsa bi a Chief Justice ɛka ho bi. Yɛbɛhyira deɛ kɔ so yɛ ɛntwa yie. Chief Justice yɛsrɛ wo mɛma deɛ President Mahama ka so ɔba bɛ appoint NDC judges mɛma ɛno ɛnyɛ adwuma sɛ President Mahama mo mo ma no adi ne bɔhyɛ so sɛ ɔka sɛ ɔba bɛfa NDC judges ampa ɔba yɛ appoint a judge fo mo 53 and 57 no ɛnti mo yɛ n'adwuma ama no mo som Ghana nyinaa deɛ kɔ so yɛ wo ne Nyame nyɛ adwuma. Mate Kwaku Ɔten medaase wo line no ɛkɔɛ na ɛsan baeɛ kafra hello. Ɔba Akosua Ago Aboagye. Nana Amoako nie. Mepakyɛw, wei yɛ Nana Amoako Aboagye a mekasa fi Asuboy wɔ Ayensuano constituency. Mate. Deɛ edi kan, menkyia wo, na menkyia wo ne w'apamfo nyinaa wɔ studio, na menkyia incoming national chairman of NPP, Yewura Honourable Boakye Agyarko, na menkyia Chairman Ike a ɔda me Kwabenya mpɛsoa so, incoming constituency chairman. Me ara me nua Enerson Taifa nso rekɔ for communication officer for Dɔme Kwabenya mpɛsoa no so, nti ɛda ne ti na nkɔ n'anim. Ɛ Auntie Akosua, ɛyɛ a na ɛyɛ m'asefem, ɛyɛ m'ayerɛhoɔ sɛ yɛse aban papa aba. Auntie Akosua, nti aba papa no a aba, ɛno ni anaa? Me ne wo kasa Auntie Akosua, wofa Nkran ha baabiara a bɔla ɛmmene yɛn. Nkran ha baabiara bɛfa biara bɔla ɛmmene ɔman Ghanafoɔ ɛwɔ Nkran ha. Nanso ne yɛwɔ company bi a Zoom Lion a na nka da biara no ɔnsa bɔla ɛwɔ yɛn man mu ha. Aban wei baeɛ na ɔnso ne contract no yɛtwa contract no mu yɛma no nyɛ adwuma bio ɛna nɛ bɔla ɛmene yɛn. Wokɔ assembly biara assembly biara ɛwɔ drip machines ɛwɔ every assembly biara ɛwɔ sɛ ɔmotɔ fuel gu machines no mu na yɛde machines no ɛyi gutters no mu ɛde fa yɛ kwan no kwan kwan yɛ wɔ mantam mantam so na nka kwan no ɛyɛ yɛn cars fa so. Ɛnɛ mpanyinfo no wɔada wɔn adwuma so. Enti aba papa no ni, aba no nkɔ yie, nneɛma nkɔ yie, daadaa kra ama mu ana aba 24 hour economy no ɛwɔ hefa? Ɛnɛ Ghana mmabu ɛresu, wotɔ a yɛntɔ, wofiri a yɛmfiri. Ghana mmabu ɛresu, mmabu ayɛ adwuma over 15 months ni, aban wei ntua wɔn ka yɛ, Ade Akosua, ɛna yɛbɛsrɛ wo, mese ɛdan no a ɛsi Airport Junction no a wɔde gay ho, gay apɛhyedeɛ afa dan no ho nyinaa ahyia no, Ɛyɛ Gayfoɔ office anaasɛ ɛyɛ NGO bɛn na ne dan no si saa ɛkɔ junction hɔ no Agya Kosua? Medaase Nana Amoako wo time no aso 0260 196064 ɛna 0260 196065 hello. Aha. Baba. Eh, mpatsɔ ma wo radio dum radio no ma me wae. Aha. Sɛ yɛ. Agya ni mo wampa na radio mete wɔ w'akyi yi. Oh, radio bi anim akyi wɔ ha o. Na ɛnneɛ wo ka ah mate ma mentie wɔ yi. Ɛnneɛ me deɛ no matum no koraa. Yɛnkɔ yɛn anim. Yo, anɔpa me nsa ka wo deɛ na nsuo agugu wɔ Fankɔɔ bɛria ha. Menim sɛ saa na Watermelon Street nso nsuo agugu hɔ. Ah, ɛyɛ fine paa. Yɛn nyame ase. Yeah. Na menkyia GFP General Secretary na wɔ Miakosi Owusu a Greater Accra Woman Organizer dandendendene. Gɔne Asare Bediako ɔno nso ɔba dendendendenden wɔ communicator. Yoo, anɔpa yi maka nsɛm bebree. Ah, yɛabɔ bɔɔl ɔmu obi awu ɔn. Anigyeɛ, anigyeɛ mmoro so. Ɛɛ, wɔn nso ɛyɛ ne nkrabea. Nti wɔn deɛ wɔn kɔ, yɛaka no yɛbɛhwɛ. Wɔde aseɛ. Aha. Na deɛ meka nyinaa yɛ kan bie, yɛbɛkyerɛ kan. Yɛdɔ no, yɛpɛ n'asɛm. Wɔbaa party no mu, wɔayɛ bi ama party no. Yɛbɛsɛ no baabi ɔne nam ne hɔ toro. Sɛ obi sɛ paake no nyɛ n'akɔnnɔ bie mu a, akyerɛmanten ɛnyɛ n'akɔnnɔ no, ofiri mu kɔe. Yɛpa no kyɛw, ɔnkɔ. Na nsɛm keka no ɛyɛ adɔɔso. Sɛ wobɛhyɛ NPP ansa na wafiri mu akɔ no, ɛbɛha adwene. Yɛbɛsrɛ no. Sɛ ɔpɛ NPP di a, biribi wɔ hɔ na sɛ ɔbɛka a, yɛwɔ mpanimfoɔ wɔ hɔ. Ɔne mpanimfoɔ no discuss ansa na aba abɔnten. Na ɛsɛ ayɛmpea ayɛmpea no na ɛyɛ adɔɔso. Sɛ sɛ yɛn ani abere. Yɛkɔpɛ ayi agye o, power. Na sɛ wokeka keka nsɛm sei deɛ, ɛbɛde atumi agye power no. Yɛbɛsrɛ no, adwebrɛ o. Bye bye. Meda ase agya ne meka wo sɛ ha yɛ Sompa 106.5 FM Accra, Ghana Today ɛna wotie no. Yɛ numbers a yɛde di dwuma no yɛ 0260 196064 ɛna 0260 196065. Hello. Kosia. Yes. Collins ni. Collins patro ma mintie o. Nyankopɔn nhyira wo papapapapapa. Meda ase. Kakra, mede waduru amamɔle. Nyankopɔn yɛ adom a, ɛne campaign manager. Na mekyia Justice Yeboah, aberante no, ɛho ara na aka ne tiri. Ɔba deputy national organizer. Sompa FM. Me nuaba, hwɛ, metae ka wɔ mo fidie wei so sɛ, Meba asase wei so, menhuu sɛ, Akosua, obi ate sika ware ne tamfo. Agye nea ɔdɔ noɔ. Nti adɛn na ɔman wei mu, yɛ ade pa bi wɔ hɔ na obi hu na ɔka a, ɛno nso kɔyɛ bɔne? Nti nea Kennedy Agyapong kae sɛbe ɛnyɛ ade pa? Anaa Akosua, wote hɔ na wohu na wokae a, yɛbɛka sɛ woyɛ NDC ni? Ɔman bɛn na yɛkyekyere no? Ɛnnɛ, ebinom sɛ amammuo no nyɛ ɛna aban pɛpa bɛn na aba? Akufo Addo mmere so, former President Akufo Addo ne yɛn dɔ Bawumia, 8 years na anwa a yɛ maame nom de kyi aduane wɔ kwa ho de nyɛ aduane fufuo Ghana yi na baako yɛ 1,000, tete sika no 12 million. Ɛnyɛ aban papa. 600 cedis wɔnyɛ aban papa aba. Ɛmo bag 5 kilo yɛ tɔn sɛn? Ɛyɛ 120 ne 100 cedis. Ɛnyɛ wo kwa 50 cedis, 55 cedis, 60 cedis. Wo ka kyerɛ yɛ sɛ wɔnyɛ aban papa. Kí mu a na mo sɛ aban bi ni hɔ bɛtumi aba bɛti bibi aso. Ɛnɛ fuel yɛate so, ɛnɛ LPG yɛate so, ɛnɛ amamuo baabi biara ɛrefɛte wɔ nipa titiri mu. Sɛ woyɛ NPP ni na sɛ wohu hwee a, hyɛ wo dɛm mpie na wakasa mmere no so. Meda ase. Ɛyɛ a na wakyea amomole ama yɛ. Collins ayɛ so mpa 106.5 FM Accra. Hello. Maame, mena mekɔ no awiɛ. Aworobɔn nie, aworobɔn yee. Phone line na anyɛ ne yie koraa. Hello. Hello, mmarima nyinaa nua bɛrima, na ho te sɛn? Nyame adom, me ho yɛ. Me nua bɛrima bɛn ne mahyia na nɔpɛ yi? Wa nua asɔre bɛ ne ekwa wo bukuru wa de hyeɛ. Ayo, asɔre ba, yɛnkɔ yi. Edi kan, mɛbɔ w'aba so. Nsuo agugu yi a watumi asɔre aba a wɔsom wɔn man no, na mɛbɔ w'aba so na mada wo kunu so ase. Bɛrima bi anka wosɔle nko ani na n'anim nso wɔgyae ama wabɛyɛ bɛsom wɔn man. Anɔpa yi wosiri nyinaa de ka me ho. Anɔpa yi ma memfa nkyea kɛseɛ ma yɛwura Boakye Agya ako. Ɔba Akosua, ɔba Akosua, ɔba Akosua. Na sɛ mi kunu no onim ɔba a waware no, onim sɛ n'adwuma yɛ ahomakye adwuma nti. Ɔba Akosua, ɔba Akosua, ɔba Akosua. Yes. Ɔba Akosua, brɛ o, brɛ o. Ɛdi kama mfa nkyea kɛseɛ ma. O de yɛn nkɔ, asɔre ba, yɛn nkɔ, asɔre ba, yɛn nkɔ. Ɛdi kama mfa quick mfa nkyea kɛseɛ ma yɛwura Boakye Agya ako, yɛ NPP national chairman. Sisi yɛ megyina dɔm ekɔ bɛnyɛ bi. Yɛwura Isaac Antwi, Maame Soja, Ernest from Taifa. Ni a yɛbɛsrɛ delegate a wɔdɔ me kɔ bɛnya sɛ saa nkurɔfoɔ a mabobɔ wɔn din, ɔmo na ɔmo bɛtumi abɛgye seat na mɛ na maame na me nua Nana mo ako kasɛm bi. In fact, sɛ woduru Dɔme Crossing, woduru Aboko bi, woduru Bɔe Sɛsɛmbɛ na wohwɛ bɔɔla a ate ate se na yɛbisa sɛ amanyɔfoɔ ɛba a ɔmo de ɔmo nsa ka business men and women no, na yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ yɛwɔ ha. Yɛn ne nua bɛrima Basintale a yɛpaw no sɛ ɔmmɛda waeya no, ɔmmɛhwɛ mmabunu ano no, ɛse ɔntumi ne yɛwura Zoomlion ɛnyɛ adwuma. Ama nnɛ me ne wo kasa yi, bɔɔla ɛmene yɛn. Ɔba Akosua, mo mu station wei, adeɛ a memahu ne sɛ nneɛma papa bebree wɔ hɔ deɛ ɛboa nnipa brabɔ, deɛ ɛtu nnipa fo. Yɛbɛsrɛ, one day mommisa local government minister sɛ machines no a ɛsɛ sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo drip machines woba Dɔme Kwabenya a, yɛnya maako maako sɛ five o sɛ six, deɛ ɛsa nua, deɛ ɛti gata mu, deɛ ɛnante kaa kwan no so ama na memem. Meda ase, asɔre ba. Mede me sereɛ no ka ho nti na mede sereɛ no bɛ interrupt wo nti. Hello. Ɔworo bɔn yee, ɛka dɛ, ɛka dɛ. Ɔworo bɔn na mi nti o. Akasɛ mi wɔ tete fɔɔn no so, akasɛ mi wɔ tete fɔɔn no so yoo. Ɛwi Matias mu deɛ a, Greater Accra woman organizer na mi akɔ so ewusu ababaawa no bɔ dwuma hɛ. Ɔba na wo na wo na wo Greater Accra ha de wafa Buakye Agyako national chairman. Ɛda hɔ pefee sɛ national chairman no deɛ, ɔno ara na ɛkɔ no bata wɔya. Ɛna wɔde asare bɛdi ako gɔdɔɔ communication director na Nyame nhyira papaapa. Na na osika Ablekuma North communication ɛyi yɛ nipa mmerɛ yoo. Mi kɔma anim a, maame, mepaakyɛw, Women's Bank na NDC foɔ sɛ ɔmo de ba na ɛwɔ yi ate egu. Ɔmo ba na ɔmo sɛ galamsey ɔmo betu adeɛ ɛwɔ yi. Afei de ɔmo na etu galamsey mfidie. Akufo Addo de gya yɛn nyinaa sɛ hwɛ kwasoa kwan ɛso nyinaa tutu sɛ Akufo Addo sɛ yɛmfa ntutu ɛnyɛ ne yie no, ɔmo na ɛkɔgu galamsey side na ɔmo de tu galamsey. Mo ni na ewu ayi ɛɛ ayi 24 hour economy na NDC foɔ yɛ bisa mo ɛwɔ yi. Mo anim na egu ase. Ɛna last one, ɛkɔ ma yɛ papa Ken Agyapong paapa na ɔman no. Nti wotew party a, hwɛ so na te party no. Na wɔn a di ayi akyi deɛ, ɛyɛ na wɔn ho yɛ me sere sɛ ɛyɛ the base. The ayi, the base yɛ petition bi aba, sɛ wonni mu a, mo ne Nyame nyɛ adwuma. Medase wɔ worobɔn ɛno no. Aha yɛ Sompa 106.5 FM Accra, Ghana Today. Hello. Mema wakye Akosua. Megye sɔfo maame megye wo so yɛnkɔ. Ɛwa ne nyinaa mɛtie free time ni. Mɛtie firi mu. Anɔpa mi fɛ nkyɛn mu ɔden. Ɛmfa nkɔma kosɛkosɛkosɛkosɛ. Ɛmfa nkyɛn mu ɔden. Ɛmfa nkɔma na wɔn akɔsi owusu. Nka me Greater Accra Women's Organizer na menkyɛ mo sista bɔ. John Boadu ɛwɔ Kumsin, General Secretary papapa JFK mekyerɛ wo ɛna anɔpa yi. Nea meka ne sɛ, ayɛ a na yɛyɛ biribi wɔ ɔman mu a yɛnsusu mfa yɛn akoma ndi akyiri. Abayewa yi a wahwere ne nkwa wɔ Ashanti Region asefesɛm sɛ wobɛhwɛ wo ba ma akwadaa no ani abɛyɛ lawyer. All of a sudden, akwadaa no tumi firi mu saa. Nti ɛyɛ dɛ srɛ mo a yɛnhwɛ the medical health no nso yie sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛtumi aboa yɛn. Na deɛ meka ne sɛ, mese transportation no nti transport ministry no wɔn nyɛ biribi amfa ho anaa Akosua? Sɛ me ne wo kasa yi, sɛ sɛ obi agye ne pipe, obi agye ne buo wɔ anɔpa wɔ awia wɔ anwummerɛ o. Transport ministry no nka biribi amfa ho. Nti ɛbɛyɛ yie ni. Akosua ne Nyame nyɛ adwuma no anɔpa yi. Sɔfo maame meda ase meda ase mekyia dɔmefoɔ nyinaa. Hello. Hello, good morning. Good morning, me patro me nua bɛn na mahyia ne. Patro wo yɛ so mpa kwasɛm. Ayo, yɛboa yɛnkɔe. Okay, meda ase. Eh, etu eh, Nana Akufo Addo a ɔde bia wɔn sɛ wɔn ama angwaboa ɛkɔɔ soro no. Sɛ ɛyi Akufo Addo ɔkra angwa. NPP amanyɔ kuo no kɛseɛ ne nnɛ na ɔmo kra anwa na ɔmo kra mu obi enu ano ɔkra mu ɔba bɛtɔn nti sɛ ɛ ɛ ɔmo ɔmo kɔfa ba na sɛ ɔmo tutu mu a mɛmɛ gyina mɛka nkyerɛ sɛ egufo ado abrɛ so anwa kɔ thousand na ku NPP na ɔmo kra anwa bɛtɔn NPP ni bi enu ano ɔkra anwa bɛtɔn ekufo ado amɛkra anwa ama ngu ase ɔtɔn ɛna ɔbɛtɔn ne thousand thousand Ghana a de bi abɛgyina anwa anwa mo ba aban mu mo de anwa yɛ campaign saa bɛsi saa bere ke sɛ na mo de anwa yɛ campaign dɛn na abɛnya wom ebiem the base ni bi ɔbɛba kuro bi so sɛ ɔne obi bɛka mo npp ni a mo pam wɔn because wɔn ne npp fo kuro ma na ɛbɛkasa mo pam wɔn ɛnna japan sɛ ɔhwɛ no wabrɛ npp afirim obi enu ɔmo a wonni wonni party no ebetumi akyekyere npp firim ɔnfirim ɛna mo asosɔ no so kene japan kene japan na ɔkɔ so bɛ kene di kɔ mo pam ne fi party no. Meda ase bɛmɛn na yɛma obi foforɔ nso mmra. Hello. Good morning, Ɔdɔ. Good morning. Nokora asani ana? Me dɔ. Wo ho te sɛ me dɔ? Nyame adom me ho yɛ paa na wo nso ɛ? Nyame gu so hwɛ me. Amen. Amen. Yɛntie wɔ anɔpa yi. Aka ho ne me ɔmampanin di amba yɛ aboa me. Ah, yɛnkɔ yi. Na me nkyia ɛyɛ Dr. Amobafo. Na me nkyia ɛyɛ Justice Yeboah. Ɔno nso ba bɛti national organizer ɛberɛ nso a ɔmo yɛn kaa no Nyame nkyia Kwadwo Dankwa Chief of staff yɛ bɔ waba so wate Kwadwo Dankwa sɛ communication deputy ɛna mea me chairman to nso agyare na Anampe Clement Nkonya Dɔkɔ Ehu Kame regional secretary ɛna Joe Ashama ɔkɔ communication Ɔbaa pa. Yes. Yɛn nuanom NPP foɔ ɛkasa papa. Ɔmo kasa papa. Ɔmo nnwene Ghana ho. Eti wɔn bɔne a wɔn finance minister a wɔtwaa mu de dii wɔman Ghana ani wadwane akɔbɔ ne ho adwa wɔ obi man so no, eti ɛyɛ wɔn dɛ ana? Ɛyɛ wɔn fɛ ana? NPP foɔ ɛnnwene wɔman Ghana ho, na wɔn nni abadayɛ, na wɔn nni tema. Wɔn wɔ efi. Yɛde ɔman yi hyɛɛ mo nsa, korɔno kɛtɛasehyɛ porɔyɛ ɛna mode bɛto korɔ ɔman yi, egya ɛka podoɔ de guu hɔ de ma aban a wɔreba. Adwumayɛfo a mo create space de maa mo ho sɛ mo gye sika meanwhile na saa nkurɔfoɔ nyinaa yɛmfa wɔn adwuma wɔn sika nyinaa na mo de gu wɔn bɔtɔ mu. Ɛnɛ mo agya ka gu hɔ ama aban wei ɛretuatua. Yɛbaeɛ yɛnkɔɔ international market ɛnkɔbɔɔ besia. Yɛde ɔman no fotoɔ no ara nketenkete no ara na yɛde manage ɔman no. Mommɔ aban no aba so na aban papa wei baeɛ no nneɛma ɛkɔ yie. Meda ase no kora sa wo time na so. Aha yɛ Sompa 106.5 FM Accra, Ghana Today ɛna wotie no yɛ 0260 196064 ɛna 0260 196065. Hello. Hello, good morning, Auntie Akosua. Good morning. Wɔ ɔfa wɔtwe nie. Senyo. Yo, ma mi ntie wɔ. Mekyia ne apam ne abusua ne nyinaa. Dema nso mekyia Dr. Bawumia. Baabi a wɔ biara, Nyame nka ne ho ne Boakye Agyarko. Yɛnim sɛ mmerɛ pa no bɛba ma wɔtumi aba faako yɛ paa atena so. Eh, Auntie Akosua, eh, ma apam no wɔnkyɛ ase sɛ wɔne wɔnni akokoduru a na wɔnni gyedi a wɔn mu wɔn gyedi no nkɔ fam. Kyɛ sɛ akɔ fam no wɔmfa no saa. Amena wo yɛn gyedi de yɛbɛka abom sɛ Tuesday Ghana yɛreba abɛhyɛ England paa ma wɔasɔke wɔasɔke the whole world. Yɛbɛba abɛhyɛ hɔn Tuesday paa ama kurom ayɛ dɛ. Na Anta Akosua, sɛ ɛɛ football ɛyɛ ade mmienu ane mmiɛnsa ɛyɛ win, draw or lose. Nti yɛsrɛ deɛ ɔbɛba biara no ɛyɛ a wɔn yɛnfa no saa. Sɛ lose na ɔbɛba a wɔn yɛhu di sɛ awerɛhodie no yɛbɛsi ɔbɛba. Sɛ anigye so na ɔbɛba so a ɛyɛ at times ebi awi na na bibi ba wohwɛ yɛn nuanom wɔgu so moto no mu na adeɛ mpo a na wɔsi twam moto no wɔdandan wɔn wɔyɛ no a na yɛn na yɛ ayɛmhyehye te sɛ biribi bɔtɔ sisi asan so asan akɔyɛ biribi sɛ deɛ ato yɛn nua baa yi sɛ wɔhu yɛn abusua no yɛ akɔ. Mm. Nti bibi bɛsɛ no a bibi bɛsɛ no a ne anigye no ba a wɔma yɛn nso yɛntumi ahu sɛ gye sɛ yɛde anigye no yɛkɔ anim na nkakakafa yɛ ɔhɔ mmom a bɛdiem. Mate wɔfa. Meda ase nyame nhyira wo 0260 196064 0260 196065 aha yɛ Sompa 106.5 FM Accra. Hello. Sompa hema. Eben nie. Wonim wo nua ne biribi abɔkɔ deɛ. Adom o, dɔme meboa yɛnkɔ anaa kwabenya. Kwabenya mo. Ah okay okay ah mate yɛnkɔ yi. Meda ase wama me akonya yi deɛ ma menkyia me MP Honourable Elikplim Aklugu na menkyia Honourable MCE Azotia Ga East na menkyia Mister Osman aka Dedewa a ɔbɛboa na Honourable asan awini bio na mɛkyia Honourable Julep Debra na maka kyerɛ NDC delegate sɛ mmerɛ no du a Kojo Dankwa ɔpɛ National Communication Officer, onim fam, onim grassroot, obetumi ato so. Nti ofi Eastern aba National Deputy, momma yɛmmɔ n'akyi dɔm na nkunimdie no ndi mu. Follow who know road, Honourable Ashimor, onim fam papapapapa, ɔba grassroot, Nyame nka ne ho, na still maintain, ɛna na Anampem Eastern Regional Women's Organizer. Didi, me nuabaa, Mesusu sɛ anka kuro kɛseɛ mu no, ɛnyɛ drip na ɛhia yɛn. Saa na me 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 nhwehwɛmu a mehu no. Because wohu sɛ nansa nsuo totɔ asi Kwabenya ne part of what other electoral electoral areas. Wɔtumi de drip na ɛbɛ ɛbɛ so kama. 2-3 hours nsuo ntɔ na de sia mfuturo. Nti mɛhyɛ sɛ anka kuro kɛseɛ mu deɛ ɔmo mmɔ mmɔden ara sɛ ɔmo bɛtumi ayɛ den atae roads no nyinaa na ɛtumi ayɛ den akyɛ ama yɛn at least 10-15 years ɛbɛboa na anka drip na ɛnyɛ adwuma wɔ nkuro nketewa no mu. Ɔn me nua sɛ nea meka ne meyɛ ade. Metie o paa, nanso unfortunately wo time no aso. 0260196064 ɛna 0260196065 na yɛ dɛm kama. Hello. Ɔba Atampa Akosua Ago Aboagye. Bright Abossey kan nie. Ah, oh, Bright yɛ me nua. Ah oh. Bright yɛ me nua. Bright yɛ wo nua. Yeah. Ɛneɛ. Yɛ sɛ ɔwɔ NDC ɛna me no wɔ. Ɛna wowɔ NPP. Party no a ɔwɔ no nyɛ party papa. Party a wɔde mogya. Party a wɔde mogya ne sign receipt deɛ. Mogya na wɔde sign deɛ ɛyi. Wodeɛ wodeɛ ka wodeɛ wodeɛ ka wodeɛ miɛnkɔ ka wodeɛ. Maame ɛɛ o sere kakra nti ɛɛ o sere yɛ mi nka sam. Yeah. Mate miɛnkɔ. Ɛɛ adwen kɛseɛ John Boadu eti o program na ɔso ɔkyea o mɛma me ha wakum so mekyia mpanimfoɔ yi papaapa. Maame sɛ obi ba na ɔbɛto mfuturo gu w'ani sɛ Nana Addo tam ne ɛtɔn anwa ɛɛ ɛɛ 24 gallon yellow ne yɛtɔn ne 1,000 a, it's a lie, ɛyɛ ntorɔ, onim deɛ ɔreka. Me yere tɔn aduane ho nneɛma. Nana Addo time menni baabi a mekɔtɔɔ anwa 1,000 de brɛ me yere. Na Nana Addo time no a COVID baeɛ no, na obiara pɛ sɛ obi ti ne nyɔnko. Nti wokɔ kurom na woamma w'ani anna hɔ a, obi di oil no bɛbu sɛ 1,000. Nti ɛm sɛ me nua no ɔkɔɔeɛ no, ne ho pere no gidigidigidi. So ate aseɛ, ɛne yɛsesa oil no ne yɛde buu ne yere. Ɛna ne yere ɔbɛkɔ ne yere kɔka kyɛn sɛ 1,000. Nana Addo 1,000 yɛntɔn anwa 1,000 wɔ baabiara. Me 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 wife time ɛkɔɔ soro akɔduru eh, Nana Addo time ɛkɔɔ soro akɔduru eh, 700. Ɛna ɔmo ɔno koraa ɔfiri so ɔte so ba ɛbɛduru 55. So wate ase? Ɛnɛ Ewura Mahama baeɛ a ɔso ate dollar so no, 55 na na ogu so tɔn no. Enti yɛ a ɔmo nya mfuturo a ɔmo to gu yɛn anim. Medase wo time no aso 0260 196064 na 0260 196065 ha yɛ Sompa 106.5 FM Accra wo fra na wo radio no wadum no nipa no a woba no manya feedback no dada nti ma wo radio no nkɔ fam ma me hello. Maame maakye yɛn. Yaa agya. Mepakyɛw Frank Naro ni o, dɔ me nyinaa mɛyɔ. Ah yoo, dɔ me mɛyɔ, Frank yɛnkɔ. Yoo, anɔpa yi ma memfa kwanya deɛ ma me so na menkyea Mister Brown, Forestry Commission CEO, saa bere wotie wo program na wɔfa ni agorɔ. Mekyea no paa, na Dawuroma, nnuane abu because wama kwan ama manfoɔ ammu nnua basabasa wɔ Ghana. Yɛ kwaeɛ ahoroɔ a NPP foɔ bɛtena ase yɛ hwɛ hann ma amanfoɔ bu nnua ɛwɔ yɛ kwaeɛ mu nyinaa ma nnuane hyɛ so yɛ no. Mebɔ n'aba so anɔpa yi. Me nuabaa, no NPP ni na ɔkasa twam sisi ya no, ɔse Nana Addo time na anwa ɛnyɛ thousand. Ɛno koraa wayɛ mistake, na ɛnyɛ thousand o, na ɛyɛ 1002 ɛwɔ Dɔme market. Ɔsɛ onipa kɔ ɔbɛkaeɛ no, ebi a ne yere yɛ mpepere ho. Nipa kyɛ woyɛ nsɛnkyerɛni, ana nsɛnkyerɛ adwuma no wayɛ akyɛ paa. Yɛn nyinaa nim sɛ Nana Akufo Addo time ansa na ɔbɛfiri so na anwa ɛyɛ 1200, 12 million sika. Yɛ papa Mahama baeɛ adwumaden a ɔbɛyɛɛ na Nataworoma anwa yi abaa bɛduru 500, ɛne okita 4.5 koraa wonya bi wɔ Dɔme market. Ɛna ɔse dɔla ba fam yɛntete nneɛma so. Aban no deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛte dɔla so. Enti aban no ate dɔla so na afei yɛn temamufoɔ no atirimuɔden nti yɛntumi nyɛ a yɛnyɛ ne dɛn? Enti ɔmampanin deɛ yɛnya no sɛ ɔmampanin biara bi mu. Hwɛ Nana Akufo ne Bawumia tam me nua baa na nipa nsa na bɛdidi mprɛnsa koraa na yɛ asɛm so bɛdidi mprɛnsa. Ɛnso yɛnyɛ ɔmampanin a ɔno deɛ ɔbaeɛ yɛti didi mprɛnsa mpɛn nan nkwadaa ɛkɔ sukuu a yɛtumi tɔ food ɛne. Medase Frank Naro kyia dɔmefoɔ ma me mefa nipa mmienu na afei mawie hello. Akosia. Yes. Yo, yɛfrɛ me Aban a mede waduru Ashaiman Zenu. Ah yoo, Ashaiman, Sompa, ma mentie wo anɔpa yi. Yoo, meda ase. Ɛyɛ me sɛ Christmas no mu na me ne wo bɛhyia wɔ office a odi mu no maa yɛn a yɛkɔeɛ. Ah. Ɛne Frank Naro. Okay, okay, Eh, okay. yɛ- Yɛbɔ mpaeɛ sɛ mobɛsa nyɛ sika asa akyɛ yɛ bio. Na bro nyɛ yɛn nsa nkyɛ mo mo ne anwa no. Eh, meda sure sɛ aban papa yi aba yi deɛ mobɛsa akyɛ. Mepakyɛ ma me tie o, yɛnkɔ. Yo, maame maame mbɔ w'aba so. Mmea me mu mu nso call for deputy communication NDC ɛwɔ Bonkatama nso. Maame nkyia NDC callers nyinaa. Dr. Hugh Brown mekyia no. Justice Yeboah, deputy com eh, national organizer. Eh, Nana, wadaru ma ayɛ na NPP foɔ no, ɔmo callers no, ɔmo ka ho na Ghana foɔ bu full party no. Because sɛ wokɔ fam hɔ na party foɔ no ɛɛbrɛ a, ɔmo ba radio so, ɔmo ne ɔmo communicators no, na ɔmo aba abɛtu mfuturo. Na Ghanafoɔ no a yɛn yɛkɔtɔ adeɛ no a, yɛnim sɛdeɛ adeɛ no boɔ te no, na yɛsan di ho yaw. Ohu sɛ yɛwɔ ɔman wei mu, aberɛ a Akufo-Addo bɛfiri, former president bɛfiri akonnwa so, na ɛmo, ɛmo 5 kilos, na yɛtɔ no 200 Ghana. Ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, ɛnam 65, 75. Oil kufuor gallon yi na 1002 sɛdeɛ me bra Frank Naro bɛkae na wobɛ abɛka kyerɛ yɛ sɛ Akufo Addo bɛfiri akonya so nɛ ɛyɛ 500 a Ghanafoɔ no a wɔn tɔ adeɛ no aboɔden no wɔn tie o. Medaase otam naso mefa deɛ otwa toɔ koraa hello. ABC ABC ankreti abɛdɛ. Wo na wotwa toɔ yɛnkɔ. Ɔkɔ communication officer mepatwɔ ahyɛn afɔ mo ntoma ano ɛna kɔli ɔkɔ amama ɔkɔ tubu constituency mepatwɔ Edwo bi aka dɛm, Tubu fɔ mo ntoma no, ɛna Almighty aban a waka sɛ sisi a fon katamanso fuei mo ntoma no, Deputy Communication Officer, ɛna fresh woman bi a ansa kosi a waba ɛ ɛ foforɔ, yɛfrɛ no Shams, ɔkɔ organizer, woman organizer wei ɛ Tema West, mo ntoma no. Ɛ ɛyɛ a aban ma mo mmɛha mo ho koraa nka because ansa kosi nim sɛ ɛmmerɛ Akufo-Addo wɔ so na yɛ 1.2 ɛ 1002, enti sɛ obi ba bɛtwa nto a mo forget sɛ nipa no. Na monka nokorɛ no ɛwom sɛ aban papa aba, aban papa aba, ɛyɛ John Dramani Mahama n'aban no aba ama ɔresiesie nneɛma, wohu, enti wɔn nto wɔn bo ase, yɛma yɛ 4 years mandate, wei wei yɛ just 15 months o, wɔn nto wɔn bo ase, ebi bia bɛyɛ bɛyɛ fine, na before a ɛɛ 4 years yi bɛso ɛkɔ akɔto aba no. Ɛhɔ na ɔbɛhu sɛ yes, biribi akɔ yie. Meda mo ase ne adwuma pa mo yɛ. Nyame hyira mo. Ate Yɛda ase. Akosua. Meda ase pii. ABC ɔkasa firi abɛ dɛ ne yɛde ne wie. Meka wo sɛ Sompa 106.5 FM Accra Hajia Special Local Foods aduane papa fie ɛno no wɔn bɔ yɛkyi dɔm kasa natural mineral water nso ɛwɔ hɔ. Endpoint Homeopathy Clinic Dr. Adu Boateng wɔse mema waso ɛnte sɛ bra na bɛgye ayaresa papa ɛwɔ Endpoint Homeopathy Clinic. Ɛyɛ Endpoint ɛma wo yareɛ ne w'abenedie ne wo haw. Kumasi ɛyɛ Kronom Aboahia ɛna Shell signboard Spintex kwan no so wobɛhu no nso ɛwɔ hɔ. End Point Homeopathy Clinic na ɛɛm apam ɛnɛ na ne wɔn nso wɔn yɛ ɛɛ free screening na na free screening ɛma mmarima no. Wɔn yɛ ɛɛ sɛ Father's Day yɛ Kwasiada eti ɛna wɔn yɛ free screening ama mmarima ɛwɔ Spintex Road meboa baabi a Shell signboard nti mesɛ woyɛ bɛrima anɔpa yi kɔ End Point Homeopathy sɛsi yaa kɔ wɔn si nipa no ɛɛ mo bɛ register eti sɛ boro so a na wɔn de ma hyɛ ɛkyina ne ma wo bɛ kyina deɛ a na kyina deɛ wɔn register okay nti ɛnɛ no woyɛ bɛrima akɔ yɛn kɔhyɛ wo prostrate yɛn kɔhyɛ mmarima bebree adwuma nti mo nya kwan nkɔ mm. ti apam wo sɔre yɛ asɔre kɔ bɛtuma nsi mo nyinaa mo nkɔ ɛɛ mo nfa mo ani nkyerɛ spinters ɛmo mo wɔ nkran nti no mo nkɔ spinters ɛhyɛ signboard hɔ no ɛhɔ no a ɛna wɔn nso so a wɔn ɛwɔ kumase no koro no ma bo ahia branches ne nyinaa na tɛma community 22. Yɛsrɛ wo kɔ bɛɛma eh, wɔn nso wɔn yɛ free screening ama mɛɛma nti ɛnɛ deɛ mɛɛma yɛ mo da ɛwɔ End Point Homeopathy Clinic. Ebi a na wayera kwan afrɛ 0244 86 7068 0244 86 7068 frɛ sisi a 0244 86 7068 ɛna 027 423 4321 027 423 4321 Frɛ sesie a na ɛne Endpoint foɔ nkasa na ɛnnɛ screening no kɔ Spintex wowɔ Tema kɔ Community 22 wɔ Kumasi a kɔ Kronom Aboahia na kɔhyɛ wo mpɔmuden free na Father's Day no nea wɔn nso yɛ de aboa Abakee yɛnte birthday na afei yɛnkɔ. Mfiri hɔ. Auntie medase happy happy birthday soronko nkɔma ɔman yi yɛ health minister Onuonyamfoɔ Kwabena Mintah Akandor Akandor ɛnɛ ɛyɛ ne birthday wei ɛfiri ɔno ankasa ne ba Kwabena Godfred Danso dodoɔ no ara ɛfrɛ no Junior Akandor wɔyɛ SRC Chief of Staff ɛwɔ CAF University enti no Kwabena Godfred Danso Junior Akandor ɛna ɔse yɛma ne papa Health Minister Onuonyamfoɔ Kwabena Mintah Akandor happy happy birthday ɔse Nyankopɔn nhyira no na ɔnyɛ no kɛse, deɛ ɔyɛ ma no nyinaa no, Nyankopɔn mmɔ ho mmɔho mmɔho mfa mma no. Onuonyamfoɔ Kwabena Mintah Kandor nso deɛ ɛfiri ne ba Godfred Kwabena Danso hɔ reba no no. Afei, wei nso yɛ nɛɛseni wɔ baabi a ne ha Chips Compound wɔ Dunkwa Ɔnɔfe. Philomena Adu, ɛnɛ ɛyɛ w'awoda. Auntie Philomena Adu ne yɛde no ato Facebook no so no. Woyɛ nɛɛseni wɔ baabi a ne ha Chips Compound Dunkwa Ɔnɔfe. Wei ɛfiri wo colleague Vivian. Wɔse yɛma wo awoda papapaa. Wɔse wɔdɔ wo dodoodo. Deɛ woyɛ ma no nyinaa n'ani sɔ. Nyankopɔn nhyira wo Auntie Philomena Adu. Afei ntaafoɔ yi nso redi wɔn awoda. Wei mo nso redi wɔn awoda. Nɛ wɔn anya mfinhyia no enum, 5 years, ɛna wɔn papa rewihye wɔn yi. Nti no ntaafoɔ no yɛ ane twin brothers papaapa ne yɛde wɔn ato Facebook no so no. E papa no amfa wɔn mu di amu Vincent ne mmom. Ampontua Mensah Senior and Junior. Vincent Ampontua Mensah Senior and Junior ɛne yɛde wɔn ato Facebook no so no. Wei efiri wɔn papa Ampontua n'ankasa ankasa ɛna eh, Ampon, Mr. Ampontua James. Wɔyɛ adwuma wɔ Kɔdeɛ District Assembly wɔ Kumasi. Ɛna ɔse ne, ne twins no ɛna mfinhyia num. Nyankopɔn nye wɔn kɛse. Monyini wɔ nyansa mu, Monyini wɔ ahoɔden mu, na monyini bɛyɛ panin pa na monhyerɛn wiase nyinaa. Mo papa so wɔ dɔ mo dodoodo. Wei nso deɛ a ɔde baeɛ no no nti birthday mmiɛnsa ɛne yɛaka abɔ mu a yɛde aba. Apam dada afa yɛwie. Ɛneɛ yɛwie no, ɛno nso yɛ birthday korɔ no o. Na wei deɛ wɔyɛ polisini. Police woman Corporal Dakura Princess Prudence. Wɔno na ɛyɛ CEO ɛde ma Princess Foundation na afei Princess Kitchen. Ɛnɛ ɛyɛ n'awoda. Nti wei no ɛfiri Kwaku Ampoma na ɛde wei ɛto ma ne me. Sɔfo maame otutu atuo. Wɔn se wɔn wɔ awoda die pa. Police corporal woman. Mm. Happy happy birthday. Yo. Ah, ɔna ɛda so. Ɔna ɛda uh, corporal. Uh, Dakura Princess Prudence. Okay. Ɔno no no. Yo. Ɛne yɛ wɔsi metwa to apam ne yɛn kɔ. Ɛnɛ ɛnɛ yɛ fiada. Mm. Yɛ kɔ afofi mu o. Na mmom. Ma Nyame nhwɛ wo so nkora wo yie na wo nso hwɛ wo ho so yie o. Na baabi a yɛaduru yi no, wohwɛ peak no a, sɛdeɛ wɔn te fresh fresh nketewa no, nkumaa no nhwɛ wɔn ho so yie. Na baa mu owuo no, wabaa n'anum a, wɔfa adehyeɛ de wɔn kɔ. Mm. Abake. Ante a na wɔn si fiada deɛ yɛn tu fo nti wɔ ketewa bi ne yɛ ka hwɛ wo ho yie weekend no woredi ade no responsibly mɛmfa mm. nneɛma bi nkɔfɔlefɔle ho ɛmɛ nkɔdu dwoada ɛma hangover nkɔkyɛw ah. nti no weekend na yɛ ano ahwɛ wo ho yɛ. Nyame nhyira mu nyinaa. Yo, yɛda mo ase. Abake ɛne apam dadaa na wote wɔn nka no deɛ. Nyame ahyira no. Akɔsi agoa bɔdwo bɛtumi afei me akɔsi nhyira ɛna medi dwumadi anim Ghana Today. Yɛsɔre sui na Reverend Professor Joseph Asafo Adu bɛtena se na wɔde Sompa Rhapsody no atoa so. Kɔ so atie Sompa 106.5 FM Akra. Yɛda mo nyinaa ase ama mo mu ɛne tie.